Ajwa. That's it. Introducing. Yeah. We are not going to change the car. Huh? Wait. Ebusiafo ya mama akwaba. Akaboah the Akaboah the third. And a higher Muzano. Mebaja higher day. Chrono. Mozano. Ebusiafo ya mama kwaba edeba Ghana TV eso. Ene Ghana TV yaba bepie mu ewo Mozano. Ai yaba bepie mu ewo Mozano achese Naana Brown ene niku Santiago na chese womo eba be ye donation kese pa ewo aha achese Ghana TV yabo anan edi etire se ye ba be hwe de ebe koso donations ahodo a eye Naana Brown ni niku Santiago womo edi aba achese womo edi ebedom eye womo a womu ni bi aha ewo Mozano aha na achese ya be pie mu achese Ghana TV yabo anan yedi yeni eguso edi etire se de ebekwa akosi bia no yebeba be report edi amamo yebekwa akosi bia yebeba be report edi amamo Ghana TV yaba bepie mu ewo Mozano ai yaba bepie mu ewo Mozano Naana Brown ene niku Santiago na chese womo eba be donation ewa ha chese Ghana TV yenso yabo anan edi etire yedi yeni edi etire chese yeba be hwe na yeyi bibia na yama mu ehu donation na yabo hu dehuro abohu dehuro aka no donation na yabo hu dehuro na yaka ho asem aka no afei na chese abrowa eyipuma ekwan mu ene eye 30th December na chese Naana Brown ni ku Santiago omo abomoden abepie mu ewo Mozano achese donation na wo kan ho asem no ai womo ede abahye omo de ba abahye so na yekọ na yebekọ inside ho na yakwa kwọhwe de ekoso ho nti wa baso bia no ka kire wunua no no so kan kire obi no no so kan kire obi se donation na yabo ho dehuro na yaka ho asam aka no afe na ebre no eduru so achesa bro wayi poma kwan mu a yede eba be hyehyɛ so Naana Brown ni ku Santiago Bible said the Bible na kan ye no se omamu ewo nhira sen wogye enu nti Naana Brown eni ni ku Santiago ese enya ade achese womo ebetena wo mu nhira so Nyankopon adum wo mu bia womo a wo mu ni bi nso womo bebo modin se womo beboa ama ebi aso womo so enu nti na Ghana TV say you stand for the truth nti de ebekwa kopie mu bia yenso ya boanan se ye ba bedi etire ye ni ebehwe na yamamu nso mu ehu bi donation na ye bo ho dehuro ye kan ho asem no afa na ebra na dura achese ye ba be ye de ba be hyehyɛ so na yamamu nso mu ehu no bi nti wo ba so a bomodin se wo be frobi no no nso afrobi ka kire obi no bi nso kan kire obi se Naana Brown ni ku donation na wo kan ho asem no afa na ebra na dura achese wo abepie mu ewo Mozano omo abepie mu ewo Mozano achese womo ede ebe hyehyɛ so chese wo be hwe dom a etwahia wa ha enye dom ketewa an wo be hwe dom a etwahia wa Mozano ha enye dom ketewa kra a chese womo abomoden akeka wo nsase a womo aboa
sɛ wɔn nso de wɔn yɛ nyankopɔn adom wɔn no wɔn nso de bi ɛreba abɛdom wɔn a wɔn mu nni bie deɛ nyankopɔn de adom wɔn no wɔn a wɔn mu nni bie ɛsan sɛ buro nye ohwɛ a obiara gye n'ani efie bi wɔ hɔ a kyerɛ sɛ wokɔpie mu a kyerɛ sɛ awerɛho yie paneɛ ɔde ne mma bɛdi koraa ebi nni hɔ nea wɔde ne mma ebɛdi koraa no ebi nni hɔ nti sɛ nyankopɔn ayɛ adom na Brown ne ne kun nsa aka bi a wɔse wɔn kwan wɔnni na mmom wɔne ɛyɛ mozanofoɔ ɛbɛkyɛ nti bɔ mmɔden sɛ wobɛ like video no waba so a bɔ mmɔden sɛ wobɛ like video no na share ma me na wo nua bi a wɔno ɔnnim ho anaasɛ ɔnte yɛsa na Brown ne ne kun ɛbɛyɛ donation no ɔno nso bɛtumi aba abɛhwɛ bi yɛnkɔ ebusafo yɛnkɔ na yɛnkɔ hwɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ hɔ. Amen. Papa and Lenyanuma, Yamena,
Nyansafo mmiɛnsa bi aka wɔn adwene ne wɔn akoma ne wɔn sunsun bɔ mu yɛbɛyɛ dɛ na wɔn ho sɛ yɛawo agye nkwa na mpa deɛ a yɛmfa yɛsɛn pan ankɔ kɔhwehwɛ baabi a yɛwo no na ɛkyɛ sɛ adwene akoma nyinaa ne sɛ yɛawo agye nkwa no deɛ a yɛbɛkɔ ne akɔkɔ na ehunu wie a ɛwɔ biribi a ɛbɛfiri akoma mu a ɛrebɛma no ɛde sɛ mo bɛkaeɛ a ni o de ka na ɔde de ana kɔɛ na okuta dɛ ɛmɛ kufɔ na okuta dɛ sika aduham ana dɛ amen ɛno ti sɛ yɛka Christmas a Christmas yɛ da bi a sɛ nyame to nsɛm a otumi ma obi nso a ɔni bibi ti sɛ sɛnea ɛnɛ yɛ hu no nɛ yi yɛn nuanom aka wɔn ho abom na mesuro kwan so ɛnɔɔma ɛnɛ wɔn de bɛyɛ adɔyɛ ama yɛ maame nom ne yɛ papa nom kunafoɔ ani ɛti sɛ wɔn de nneɛma mmiɛnsa kɔhwehwɛ Yesu ama wɔn hu Yesu ama wɔn de maa ne di a ɛna ne nhyira kɛse ɛwɔ ɔma akyi ɛti yɛn mpa ebɔ nyinaa ne sɛ obi biara nneɛma yɛ ɛba ha yi ne ho wura mu bia me nyame ɔnhyira no na menim nso sɛ ɔmo berɛ nso ɛnyɛ kwada hwɛ baabi a ɔmo firi nkran asorɔsoro bebree hɔ akurafo bebree hɔ ma ɔmo nso ɔmo hwehwɛ yɛn a yɛwɔ akura ase yɛn nhyira kɛse na anamo a ɔmo atu obi biara a ɔyɛ nipa soa ɛne ne kaprɛ a ne mpa ɛbɔbɔ saa deɛ wɔ mu bia no menim sɛ Yehowa ɛmma ne nhyira ɛmmɔ ne amen onyame ɔnhyira wɔn daa afei baabi a yɛdu yɛbɛgu saa ɛkwan so yɛde nyame ase before no yɛn papa a yɛhu n'akyɛ yɛn ankasa yɛdɔfo a ofiri yɛn nkyɛn akyɛ na ɛnɛ nyame adom ɔka ho ɛna ɔmo baeɛ ɔma yɛ ma na Akaboah afei yɛ papa nso ɔyɛ no ɔno nso ɔyɛ nana saa ɔne ne yere ɛnyɛ wɔ ani ne edi kan ɔmo aba ha last year ɔmo ba ha ɛm sɛ 3 years ago ɔmo ba ha ne ba good ɛna this year so ɔmo ase aba na nana ɛne ne yere de asɛm na yɛ ka kyerɛ wɔn da ɔmo ba first time ɔmo ba na yɛ maame na ɛyɛ a na nyame ayɛ na dom na wafa yɛ funu second time ba na baby na ekuta no ɛnɛ deɛ ma ɛho baby na kyerɛ sɛ baby ɛnɛ wayɛ tani baabi a baby wɔ bi nyame ɔnhyira no ɔba kae so ɔmo ba na ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ ekuo bi a ɔmo ka ɔmo bɔ mu ɛna ɔmo yɛ saa dɔyɛ baabi biara obi a wɔ sɛ ɔman Ghana anasa amanane obi biara baabi a ɔmo biara de asɛm na yɛ ka kyerɛ saa nkurɔfoɔ no so hallelujah anampakyɛ aha na MCI ɛkurafo ɛwɔ na asane sɛ mo ka yɛka MCI a ɛyɛ asɔre a yɛ head office ɛwɔ Apodom
Yes, your branch ni higher from Buzano and the MCI, your branch and a number bay, but higher district head, na area head and so. Now, more cars some over banity. Am I a announcement? My quite 4 years, some of the new bisham client. And your dorsal now a binum so time, ninety a binum film. Yeah, yaka, my battery, and Yamma Quaba. And I'm Patoma by so for penny and then in Periphone, a craft in answer, a habako. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. And then what you have in say a nijida. We say enya ubia na nya say. Ubi osika pa che enso so na ye hwe na ye mu no. Ya ye se bi eni bi. Ye ni di edi o. Ye ni di edi e bibia so se nyame adom wa che ye nkwa de na che se ye obi pa. Is all here. One menka mum ye nka say hallelujah. Sɛnea da bia mo hu yɛ nim afi bia na yɛ promise mo sɛ afi bia yɛ soso kakra yɛ wɔ no yɛ de ba be support mo nso no ɛno a na adura yɛ aba normally yɛ wo bi soso a sɛ de no yɛ bi soso wɔ akra ɛno yɛ nkɔla ɛna wɔ hɔ a soso a yɛ bi ebi a ɔmo wɔ kwan ho yɛ no aduane kyɛ yɛ de buka mu yɛ kyɛ mo bi wɔ kwan ho bia eti no I say every 30th year, that is 30th December bia no. You better try say beba. Na kakra yeso or nam so mo de etinye di 31st. Nye nyina ye de rua new year mu. It is enem hu ye ya. Ye ne adofo bi a mo so wa abuchire. Me ne mo ka say ye wo life a nipa bebre ehwe ye. E wo abuchire Ghana ba bia. It is all ti hade na is all the I am meche. Tina wo say e ko frɛ ye papa pen eye Nana Akaboah the third. Na ye hwem panifo a wo ha mo nyina so de munyam ebe star dwumadi achi e kire se mo som e kire se nyame ani kum ho asofo mpanifo se ne wo hwe mo time mo ni time o mo nya time na ya ka bom se enka wo se biane na nke na ye tuen se di but enam time nti ene e kwan na se ne si wani nti no ye ba na ne obi aketo bi a onsa beka bia no na ahye nyame enunyam enti e ba ya e ensremu na wada nyame ase ahwefo a mo hwe ye ba bia wo a wo hwe ye ene anwumre ye wo Muzano MCI asodem ena nana ene ne yere ene mperifo abaye ema krafo ene mema krafo adoye ba bia wo a wo hwe bia nyame ase bi enka oda amen na adafo ni a omo ye ne awie yi eya bia aburu ye ye wa nyina anti ase so afi bia omo ba afi omo ka so meba no na eni da so na so ni nyame aka no wo ye den a wo se bam enti etumi abam ye de na se kese ba otumfu nyankopon me ba mto ema ene mema krafo wa ba to ye ma me ne papa e di ase na e be ka kire won hallelujah amen ene ti sadia ana era ma se eno ma nyamo pese ana kwa fo ma enyo ba ko so kwa fo ma enyo ba ko bi o ami ba mto before no ayi ama krafo ha na do so ani omo ye emakufo so on so mama enyo be ba mto mama enyo ama krafo mama enyo
nyame ase yɛbɛbɔ mpae ama wɔn a wɔde akyɛdeɛ bɛkyɛ yɛn yɛde ka kasa nyɛ ɔmo nyinaa na wɔ ha ebi wɔ amanane ebi wɔ mmiɛmmiɛ bebree mpae a yɛbɛbɔ no wɔ ha no yɛde ɔmo gyina hɔ sɛ point of contact ɛbɛka obi biara a ɔboa ma yɛ ne ɛnɔɔma yi amen ɛdi kɔɔpa no yɛpa mo sɛ mobɛgyina yɛn mfimfini akakra na moma yɛ nyinaa nsɔ nyina hɔ moma yɛ nyinaa nsɔ nyina hɔ sɛ nyame nam natom so yɛn nyinaa da so te ase ama hɔ bɛyɛ adom ne bɔbɔ hɔ bɛyɛ amase bɔ ɔtomfo nyankopɔn na nyame ase na nyame ayɛ dɔɔso kɔ na ɔnyɛ nyame yɛbɛbɔ sɛ nyame tasefoɔ nhyira ma yɛyɛ bɛbisia yɛhowa bebree na wayɛ yɛnka wɔ se ɛyɛ bebree na yɛyɛ nyame ɛyɛ anoma ne sɛ bebree ase ne yɛyɛ
Who is share one exhibition? Jesus. We bear also wish us. Giving to Daddy. Don't be young doubt on it there. O ti kan ahwe mfi afi mu ama ochina tum no bro nya afi fofo no yense boni bi na bulu enuanu ma ho so won fi ha anya wa adwen de wa komodo wa ba dem afi bia wa ba amenti ya dwen afi da okodo afi mu won ba nso kan da dwen ho na ma afi so abam da aman Jesus yede wase amen yede wase amen yede wase some of the days in aton so begudu na ehran within conclusion amen hallelujah ba ta tenase na bo sam ka se pa na amen. Baby, I had Ghana make us before Obi bet me a home. Sir, I fear Eduna or Mobi Bino. Nature say, Nami di Bibia to Nipanakumaso. On sorry precope and yet. I don't know. I dear young and you may. And you'll be a bit behind on my ye. Missy and Crawford no more. And me maybe we are a be you musika. Na bitina se twene se dabi yenkoye ni di nom na mo yenkoye nkrofo bi adoye no san nkrofo no nyame mfa ne nhyira nka nom de biara da na minim se oho bi da obi so yare bi da obi so wo bu da obi so a ne omaye nyame be hwe so na wo yie from abrabo so hallelujah ene ya ma me betete enoma no amra akofo Eguso, Emma, you na Mama.
Saka no man even the Asana Mawaka and by the form of the Omakano. Acho, a bit better and our time soon I'm quiet. The Babacho, a young fair mamma, I'm also a quiet. Mammy, a black one, no man. Mamma, and I'm yassing. Ya Nana, ya Papa, ya Duffo, or her. Amen. I never come managing say, then be on my baby, and not per se, or no more bar, not over share. And the end, the one can army cry. Then you have a call. Na Yanana Akaboah at a answer, Yadasi. Amen. Father Sambosia. No yin I end I am yes. Okay, I ched bring a cheddar. Chichimo Bassa. Now, my dream poem there. A cheddar hole you see and Crofubia. Warrior and Safu. Hello. You know warrior and Safu. Near dinner. With the few criminal. We are in 42 past Ghana Hunt, where your man can see. She a man to who are none. A corner, I person, Kumia, and not doing there. A pedo who cast and son of beer woman. Of woman. Oh, yeah, into who Christ. But now, what can woman we are from different countries? We try him for Ufia man to a who is someone. That's like it. A Bethesda, the Mook of fire for a basin. 1 So 1 not trade there. Ian so you're a child that meant to 2 might be a cassin. It be a chatty night, pepper. I mean, the Miss Abomi fear like a bram mob raga, tamgoa. Or 3 bits of a champion temple. Mean to fucking tin for perfume. Or bra was said, did a raga. The master I mean to down here. I would do Cassinci, make off Tamgono, Namadefra, the man. To be Biara, I had to the Biara, Namofaso. Nina Pepe. Jam Pede, Emma, Yana, I have to slay, and Emma, he and me. Once why. I have read mamma, Obian Samunka, Obian Samunka. Fakaman Crawford, or Dosa, Corbett Samunka. I mean, me found my wonka. I'm getting make a clear go. What I'm champion convention. You may be a menu. A Chade Basana, I am for a Bassa on the kitchen. Suffer in the city side and what brand we are. A back at the Kuboala. The cruiser back at the incense, Sarah. A cruiser back at the Sikako. The Mabirum marry me. So about what you know. Hello. Yes, a pedal catch your beada. Sir Crobompa, man, you know who there, or your Croboala. Oh, no, now. What the Bobo Christ, man. Oh, yeah, Brent Secretary, oh, yeah, you fine with the man. Neck Crobompa, and fine with me. I know the bomb for the Madonna. What won't I be filming? Not a temple on Sebi. I know the Bobo and I make a wedding of Satan. I have. Intim kada yo skafun se kodjo gold my powder na da bi boba hello ko ba na da bobo onu su na ba mo wa pro nti se e wa dwene bi a oyeyim di bi a ezrecha fache da dwen roboa me yimpa no wa pro da dwen de boa de che me yimpa no wa kesi incense yempedo obi ara mbiri mu no soro cha da Obotufu anabaka Saturday agurago ma ukasa no onye hu the incense mo afutu no onye hu the incense mo be yakopon se oduado na wa chada wadi che be yesu nko minji ndi de skafa wo Ghana ha no se come de wa wono manwa wono musu
ada angwa ba ya nsu ontumi ya ada nsu ba ya so angwa so ontumi osuro biara na hoden nti na nsi achebi na papa kutoku ya nsa mfa nkonka nti amadu nti na onye adwuma re ombu nse makotoku no go ono wasemu manu sia ya dirba na anya dina mehen ba hye ma chichira no nti anya dina mehen on chira da we wie na adwuma mapia ochana pa mo bia so bi wongwa ti so be ya obeye adwuma fofu so waye dem ne mepede wonso adwuma nya bi ye krobo bi nsi ye da incense penye pa wo mu no o search obi ada der man onya faso man kese pa ma se o se bi mpo abeye gold waka gold za oni pakwa obodin first amete ya unzime hu de osumbo pa ona ya kopo utumi ka che wi adem be na mo acho ba de emi mo ya mo de ma yeje mi wo gold mi wo silver nzi aya na madwunu ho amade yem de se nyame ne ba ihe no nyame na oya yakopa na ona so ye hene gya so wuska na hia nyame ne me yedi hia da na so woyen ona edwuma pa wo yen wa de ye anhwa yenye somako anhwa otefun pa yemfa anhwa nyame ne mba no ye ba yan krofo a won di hia ntu nti se nyame we bu na no wakada wo gold or silver da 2023 ono motuma kade million duede motuma kade numu yedin pa nyedo ba yedin numu yedin pa afi na urban nanso nyame ne mba na wo ya no kafo nyame ne mba na me wurade si ho no wo ye nyame ne mba na wo ye pedi akore nyame ne mba na wo pro ho yem no wo asum ewurade yie no be ho na afi na akwewe a yenso ya nanto mbi 2022 one hour during the boat make traffic one does. 1 hour during the boat make fratama throughout the year. I feel me now one does. One problem in the beer one sabakwan wedded in one does. Now so Mante, Samati and Chamberlain Pacona. On to come and answer on the money, Osras Radio, must be a square. You may be senator. Biaso and for them conduct. Yami and fun but beer and for them conduct. The Mansuna, Mimbe, Motimajan Macada, that will be. Sir, I would a book, Robo, Mamma Fraba, him. Come a Fraba, miniature babies, I would run. Sadio from Mombardin, Kobo, my junior prom, Ayakas. Much as the Biaba. The Manso, the Motomacade. So be a real frail Yard. Na for oye ne ye ma anwa no origin abamba bet ne kan wa bo no mba mo ka do anya ba edi bana anyi ho edi bana ontun kan ni di ya papa hello onenti na ho na wo di fufu de mi se wechi so fa na se da so iwechi na se rukofie na se de fufu nti dede okodo jade ho a wa makan yi wa tempo ayim de dam de no be hello sika kokoro so bi ebupe ha na nche yedi bi bo aka koto emu no ye yan fa niskan obaka ye kutuku me da ya da fufu se makompo ay da to sanchin po ay da to ma dwena odu ado de achede bai no mbonde ko bo mamu ya tondo ageno anya de instance a ya do pa otuka oka komode do obi wa baje de emwa anwa nsu so e mo no gudu nanta monsa na ho na we dibi no wo fie wo me kunafo nta achade ye kunafo aya achade na oda ye obi di no to achade do ansana achade no yankopo na so mo se na ho wa kan asem set kura ide kunafo agina he de asem ho na wo che kunafo ade na ya ohun yanka so moboro no wo insurance special
nti na yɛde obi afra mo ba yɛ nhyia no bɔboro do nyame ama mo twɛn ya nya yɛ hwɛ na mo na me nka na mo bɔ nsem na nso na mo tutum no na yɛ brɛ o kwen papa ɔtwa 31st wɔn a wɔkɔ aware wo sim wɔ anapɛsi wo sim danifo yɛn so ma na yɛbodwa nti yɛn so yɛbɛkɔ ma yɛ fie ara mekɔ akadeda yɛn so yɛbisi ma kɔ yɛn da akɛse da yɛbɛkɔ nka yɛn mo so mbɔ mpa yɛ ma mmerɛ yɛkɔ yɛn so yɛbɔ mpa yɛ de yɛnkɔfɔ ma otuntum ma de bibɔne bia nti ha ma anu nti yɛba ɛbɛyɛ dɛm a yɛdi a ɔnyɛ yie ɛmi nhyira na megyina ma so ma nenem megyina so ɔtɔ yi na so anenem na mede nhyira kɛse da ma dɔm a meyɛ ho ɔbɛyɛ no ɛyɛ na champion no ɔyɛ na champion nyinaa so wɔyɛ mba ɛyɛ mba kakra baa wɔ so adura na mefa nso bo meka sɛ mekɔka a wɔyɛ awarefo wommɔ sɛm kakra nyame yɛ mo so damala ɔbɛyɛ kakra no ne nyame yɛpagya mo nso ma ase nyame pagya wɔ a ɔbɛse osɛnde obi a ɔkyɛ no adza ayɛ no fɛ na ɔyɛ no akɔnɔ no nyame hyɛ no so nanso ɔkyerɛ no daa obi yɛ ma wo a ɔyie no waka dɛ adwene bi a wɔtiri mu a redwene ama obi ho dɛm adwene nso so wobɔdwene ama nti ma ɔyie no yɛ ma wo nua nyankopɔn nso so ɔnyɛ bi mfa nhyɛ wɔ no na na akyɛmpo gyina malama no nso madamas sɛnde tɛtɛt December. We chiri pa so by August no mu na wahyɛ ase wɔ Hamadi. Afeo yɛka papa nkyɛn na ɛmetuma be ayi ho pa. So gye na pɛ no wɔ. Wɔ mi fio. Mama yɛ. Obi arba wa hia na bako. Na nkra na mante ma ya yufu sɛ. Nanso awɔre dɔ no. Ademo pio. If ne waji ne yi no kunu gyina wɔ. Nti ɔde ɛkɔ ɛkɛ yɛ hyehyɛ. Nti ofimu da na abanka ono aba ya wasena be musuma sena ko ai pepe ka obi ayi nti ya frefre man peina ye jin krafi ni chen da ya nam kwanam nan ka kwan no etia the first of January won so ye da wase pa ka frefre bi ni me yim da bi a wakwa po ina won so bugo gede line sa won qualify obi papa wi na me so wi hello next time yeba eba hem pe so akọ na bi ababa na so fa na so for agency ambre pe baba no ya obi no so de no so mask ko so say mask yam fa bi nkata mu yiwa ya mi shira na ma kada ma ya de ma ya mefe kwa fu ya won ti ne ya ai won wa de kwa fu so yanti ma wo ha ma botin na somma kakra kan mo fobe di mundu kra mundu baby a wa ye kunafo kra baby obotu me da ile wo ba ye njankaba ona anya se jankaba ye ma wo ma me kunafo na ro ye mo nti what is the on howard mo se da onas ma de fefe we ya ma ye mi mba ma no ba na mo me ka kire ndese yakopon no ma ye kona o tuna e baba bepe woni kire First, name share 31st na yaze yenu kashi afefe furu mu acha papa babe na me abrense ntintin be ise my pin sofu jerry wa nti se me ba da cha de e bi akọ no yanko sofu ene so wa so cha me ba da cha be bia akọ no so yan na ye de wa kashi afefe furu mu na sama yakopọ no pede ye mu adwuma wa 2023 ya how no woman being kanya ya me ayi word mama amen
ase sɛ ɔde nhyirasɛm kɛse abrɛ yɛ wɔn nso a wɔde nneɛma ma yɛn no nso menim sɛ nana ne kase nyame ɛnam n'adom so ɛde ne nhyira ma wɔn de da amen yɛbɛda ase obi ma wade na ɛyɛ fa a ɔsɛ ɔda n'ase yɛbɛto nsa frɛ madam Esther. Ndase kɛse na yɛde man wɔ dɛm abere yi mu yɛde ndase kɛse so ma yɛn nkɔnhyɛn titi prophet Mɛtaa Jona Jehu Apia ndase kɛse kɔma yɛn sɔfo panyin Jerry Jehu Apia mfi ndase kɛse so kɔma yɛn sɔfo ya ɔwɔ Matapoli Church International Central Region, Mozano Station, ndase kɛse kɔma. Mfi yɛwie ne kwakra ya. Yɛn nkurɔfo ya. Wofi kwando abɔbɔ kwando a. Wɔdwen akunafo ho. Na wɔdwen abɔbɔfo so ho no. Ndase kɛse na yɛde ma wɔn bra a yɛduam na yɛasrɛ nyame ne nhyira yɛde ama hɔn. Na hɔn so wɔn a wɔwɔ baabi biara waka wɔn ho ma wɔde dɛm adɔyɛ brɛ yɛni ndase kɛse kɔma hɔn wɔn a wɔwɔ amanandze wɔn a wɔwɔ Ghana ha wɔn nyinaa yɛka dɛ nyame nhyira hɔn na ɔnkyerɛ hɔn ahyem amama afi biara wɔanya na wɔabɛyɛ nso adɔyɛ yɛda hɔn ase da hɔn ase amen. Mama yana otumfo nyankopon ase yada ase awie yɛbɛgye ame miɛnsa yɛne mozamafo ame adwuma etumi yɛbɛgye ame miɛnsa ma yɛ papa ɛne yɛ maame a ɔmo bɛkyɛ yadeɛ ɛne wɔn a ɔmo yi ɔmo sika tena ase hu ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛyi kaprɛ yɛyi wei ɛkabɔ ano ne ɛtɔ sɛ nɔɔma yi ɛkɔkyɛ ɛkunafo a ɔmo wɔ Mozano yɛbɛgye didi ame kɛse miɛnsa de ama ɔmo sɛ ɛnɛ ayɛ nsa ka nɔɔma yi yame nnua so ɛnto ɔmo nkwa mu ɔntena ɔmo hyɛ mu ɔmo sikasɛm nyɛ yie 2023 nyame mpagya ɔmo firi adom ɛnkɔ adom bato ame ɛnkɔ bia mu yɛtwa toa koraa yɛbɛsɔre agyina hɔ na sɔfo panyin Jerry ɛde mpaebɔ asɔ ne nyinaa no pata mo bibi na ɔsɛ de ka
kakra pɛ sɛ yɛka no sɛ yɛda mo so ase na sɛ yɛde nyankopɔn nam yɛ so menka sɛ yɛne yɛde aba nyame na ɛsɛ yɛmfa mmerɛ mu nti nyɛ yɛn ne yɛde brɛ mu nyame so de baayɛ no mo agye ne ɔfɛw so deɛ meka kyerɛ obi a wɔhwɛ me sisia ne sɛ wososo wɔ baabi sɛ wɔ aburokyi wɔ Ghana na sɛ wopɛ sɛ nyame ɛyɛ bibi ma wɔ a yɛ papa no kasa woka sɛ ɔmam ɛwɔ nhyira ɛkyɛn wɔgyeɛ ɛti sɛ wowɔ bi a ɛwɔ sɛ woyi ma obi a sɛbi ebi ɛnnɛ ne ho na akyerɛ no na ɔmo akakra no ɛbɛma nipa no so atumi afiri stage 1 aba stage 2 because ɛnnɛ ɔkɔn de obi na sɛ yɛte sɛ wawu a yɛhwɛ sɛ ɔte hɔ a wokora wadwene mu sɛ mene ma ɔka sɛ me papa hyɛ fridge mu wawu ne picture kora bɔ kaa no ho wowɔ ne 8 December yɛ afei ne akɔyɛ ne 1 week na deɛ maa mede bɛɛ mu ne sɛ yɛana mekae biribi a sɛ ka papa no wɔ sisi a anaa mewɔ biribi a kɛmɛtumi ayɛ a mɛyɛ ama ka ɔhu ɛti sɛ ɛnɛ wɔ bi na sɛ wo nua bi ebi a ne ho kyerɛ no kɔm de no na ketewa bi 1 Ghana cedi koraa no ɛtumi ma obi nsuo no ɛma nipa no nyame ma ne nkwa no ebi a efu yɛ nɛ ekosi kyina na nyame naa ne nko a bɛsa dra nipa na fato ɛsɛ wo kakra a wɔwɔ do so wɔamfa amoa nipa no na sɛ ofiri mu a ɛbɛyɛ punishment ma wo na meyɛ sure sɛ nyankopɔn so hu sɛ saa sika no ɔde ma wɔamfa anyɛ biribi a kɔtumi saa gye firi wo nsɛm enti no sɛ obi bi a wɔhwɛ me bi asɛ sɛ wohia mmoa bi mmoa bi a wohia nyame nhyira a ɛwɔ sɛ ɔfa saa kwan wei so ɛsɛ yɛnim deɛ saa de wei ayɛ ama yɛ paa ɛti saa na me so na ɛtumi nuanomfo sɛ ɔmo ɛnyɛ saa de no na ɛde nhyira bɛbrɛ mo mesrɛ mo nso so sɛ mpaebɔ bi a mowɔ biara yɛse tɛkyerɛma wɔ hɔ yi ɛyɛ mpanimfoɔ ka nsɛ wɔn sɛ nnome wɔ tɛkyerɛma mu nhyira nso so wɔ tɛkyerɛma mu eti adan na ɛnea momfa sɛ nhyira no nhyira obi a nso so sɛbi nyame bɛtumi anam ne so no nso so di nhyira brɛ wo menim sɛ yɛ so yɛyɛ saa a ɛbɛma yɛ nyinaa yɛne bɛgye firi sɛ wowɔ nhyira nipa no a saa nipa no so na ebi a na ɛkyena bi woyi edi a na sɛ wo nhyira bi wɔ nipa no sɛ wowɔ nhyira no na wokɔ kɛse no no saa kɛse na ɛkɔ nipa no so no kɛse no bɛsa aba wo a so firi sɛ minyaeɛ a nka mede ba bɛboa wo ebi a saa time na wowu no saa time no na nka mesome wɔ a ka metumi de abɛyi wo afiri owuo no mu but mɛnya nti ɛnam wo kɛse a wokɛse mi nti ɛbɛma saa owuo no aba abɛtɔ wo nti yɛso yɛwɔ nhyira yɛnhyira obi na yɛnya ase yɛbɛkɛse obi na ɛbɛyɛ nhyira abma yɛ ankasa ɛnyɛ wo ba nko a obi ba ɛtumi yɛ nhyira ma wo nti na anaa so bɛka biribi But we are in the picture. Mema obi biara afisia pa. Afisi na yina yeti ase. Onyame aya de kese amaye. So wahwe yeso na ya nyare. Ye ma enwu. Oha obi anto ye. Akwanhie bi anto ye. Na yeti ase de. Na kyese onyame ne yedi ye. Onyame amaye nso ya sebi. Sene yaba ebe humanim na meku bisa uma ba ku bi ayo suspense ni won fefefe bi ono ne yehwe na ye hu nti ne ye bisa na se na chese ye ba ya betu bia ewo nkomu dia na de yi na ebe bo makan se Yesu ye da se ye da Yesu ase ye bo pa se next year ye dream you next year ba apart from the children, you better person number 2 say asame. Any part now, you won't say I saw for no penny for no so long. I will say about your dream almost home. And to say I deny bedroom on I was Kemukakra. Then when I may have done next year, you bar, by a bedroom on more case. Anything I may be boy. Emma next year to me, I can if I can't wait for the BBA, so Ghana TV, Facebook, or BBA or YP at the boy. Donations near you. When I mean, sure, I'm not telling you. Now, I'm halfway and come on my train was soon. Amen. Mama, Yana, Yamiase.
asɛm baako a ɔka twa toɔ ɛyɛ me dɛ kɛse ɛne sɛ nhyira wɔ ɔman mu sen deɛ nti ɔde asɛm no kɔ wie ɔse obi biara a ɔhwɛ Facebook, WhatsApp, Twitter ɛne nea ɛkeka ho nyinaa no bɔ mmɔden asɛ ɛwo nso ade a ɛfɛ no ɔma sunsun ɛba bɛwura wo nea ɔmo ayɛ yi mese 2023 ɔmo bɛtwa so aba na ɔmo berɛ ɛnyɛ kwada yɛma obi afisa paa afisa me ne nyinaa te ase amen ɔsɛ nyinaa bɛsɔre gyina hɔ na afei sɔfani abɔ mpayɛ ɛde dwumadeɛ nyinaa bɛwieɛ onyame nea wɔyɛ ɛdɔso watu tiraya apiyasi Say, amen. But Mumra, not in the moment chopping tobacco. When you know Mumra. But I'm make how much. I'm make how much. Or be our make how much. I'm a foreign cow. I'm a foreign cow. I'm a foreign cow. Put your phone in the chat. Stop video.